Akuapem Poloo yenim se ne nsem e court dada ene se wakobo ne ho adeja ejina ne besu kodo ma wanya mfinhia nso ani mu be ma e kire se mia na me wo no entimi ne utwa picture na ma kire wo se adejem na afiri ba ya adejima na abeko ahaya na afiri ba ye na beto odwa saa na picture no wanfa ankwa fam ne dem no so wanfa nto ne phone so anka se da chi bi ne be kire me yire wode beto montene so abo na adejam obi ehuru bie ena Ghana mbrasa etia o etia ena nkrofo ede ne court wa bredi ke ede ne koye no waka se woni fo e wasa ensem ne ho ena court sisa woni fo de ne ye koye na chire ne wasan yaba enti enei ena court asa akwakotena asem ne so na court tena asem ne so fra ya wodi asem ne wape no bisa sa baba wa Poloo wodi bi manasa wodi fo wase court wodi manimu amesere mo medi fo ena wase dwene hu ye wodi bi manasa wodi fo wase me pa cho medi fo ena court sisa wodi fo dia ene yate ye bua wo fo ye do kwa akotum kakrabre pam ne asan ede waba na ansa ne ye do ekọ no gisi ye do akwa yaresabia akọ hwe oni padua mu ahwe se wonyim anasa wonyim ansa na posifo etiso aye nuomo eye kwadu miensa ene mpanifo ade ebo no PM panyina wote adwamuo eye honorable eye Christiana kan na ebro mu echechesemu enomo echiremu se waba no age ne mfumso de atum etiemu si wonu ne ho eno enti ne de charges enti ade amano asesi amekasa de ye beka se remand ni bi ene ye de no ekọ kwapem ebra ye behu se niema nyina da ye ni asade ne court biem ne ye di asem no abua enti bepam no omo ede hyehye ye pa ba betudwa ede afa ho.